Ɛno ada yɛ tabi asɛm bi ɛto yɛ aporo so ɛɛ ababaawa no ɛɛ so ofiri pankorɔ no na ɛbaayɛ ɛno ada yɛ nwie na na awerɛho papapapapa sɛ akwadaa yɛ woo no afe ɛne fa ne papa gyaa ne hɔ kɔɔyɛ ɛɛ so ɔbɛdidi so ɔbɛhyɛ so ɔbɛkɔ sukuu ɛyɛ asɛm foforɔ na yɛwo akwadaa no so no Ɛkwan bi so na akwadaa no deda mu a, ɛwɔ sɛ na ka ɔhwɛ na osiesie kamakama, otu pia fa gyan besi nnɛ. Maame, mema wakɔ aba biem ɛba asɛmpɛ nipa dwumadie so. Ɛno ada deɛ yɛntumi anwie, nanso so no na ɛwɔ sɛ ɛba saa, ɛfiri sɛ wo nsɛm no na ebi wom paa. Ɛno ada wotoa wo nsɛm so kakra woanwie. Yɛangye. Sɛ nnɛ na obi so retie bi a, mɛsrɛ wo sɛ wobɛsane mu deɛ ɛwom biara no na yɛapɛ no pomasiberɛ de ama wo. Yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ me Maafia. Maafia firi he na ɛbaeɛ? Firi Pankorɔ no. Pankorɔ no. Pakyɛ. Na wo nkyi paa ne he? Wasa. Wasa fa he? Wasa Agona. Wasa Agona. Pakyɛ. Wasa Agona. Na woba Kumasi sɛ wobɛbɔ bra kakra. Pakyɛ. Maame, wakosɛm ne sɛn a wode bɛdan yɛn sɛ yɛnkɔ yɛnkɔ mmoa? M'akosɛm nyinaa ne sɛ me ne bɛrima bi ahyia 2013 mu hɔ. Hyɛ fɛ furu. Bɛrima yɛfrɛ no sɛn? Pakyɛ yɛfrɛ no Lawrence Opoku. Lawrence Opoku. Pakyɛ. Oni ahotɛni biara? Oduro. Pakyɛ dɛbi. Mm, uh, guy name yɛn ka no saa oni bi. Pakyɛ dɛbi. Okay. Ɔyɛ ɔyɛ adwuma bɛyi? Pakyɛ ɔkyela deɛ. Ɛwɔ fa he? Ɛwɔ Mampɔn. Mampɔn fa he? Baabi pɔtee ni. Yɛwɔ Asɔkɔɔ Mampɔn, yɛwɔ Asante Mampɔn. Asante Mampɔn. Ne yɛsa wɔ Akuapem Mampɔn. Asante. Ɛfa he? Asante Mampɔn. Asante Mampɔn. Maame yɛn tie o. Na me ne ne fɛ afuro no. Nti ewom a na me woeɛ. Me woeɛ na akwadaa no didi dɛm kakra. Yɛde no kɔɔ Oduoya Nkwanta. Me ne maame na ɛkɔɔ yɛkɔgye date no yɛ biribiara. Date no a wɔde maa yɛn no ara nso, ɛduru hɔ na maame kaa baabi. Nti mantumi amfa akwadaa no ankɔ bio. Ɛna wɔyɛɛ sɛ neɛ yɛmmrɛ Kumasi ase yi. Nti yɛbɛɛ Kumasi a, na me ne no te ma ɛyi Mɛdoma. Na me ne no te a, asetena no mu na ɛnyɛ papa biara. Ɔpɛ borɔ ne ntɔkwa ntɔkwasɛm. Na medwane firii ne nkyɛn. Nti medwane firii ne nkyɛn, ɔno nso wampɛ m'akyiri akwan bio. Na mede kɔhyia obi foforɔ a. Ɛborɔ no nko ara nti na ma wodwane firi ne nkyɛn? Mebakyɛ ae. Biribiara nka ho? Na na saa nso yɛdidie mu ne ayi no nyinaa na wɔmmoa yɛn. Na wɔkɔ sukuu nti wɔkaa wɔ sɛ wɔkɔ sukuu. Na adidie mu no mu yɛn ho kyere yɛn kakra. Ɛne borɔ no woyɛ biribi kakra bi a wɔbɛtumi abo wo saa. Deɛn na woyɛeɛ a wɔbo woɔ? Na mebɛtɔn nsuo wɔ Atimatim junction. Nti sɛ meba na makyɛ a na wɔde wo ahyɛ dɛm na wɔabo wo saa na m'anim nyinaa. Na na wogye tom sɛ na wokyɛ? Edwa no ebi wɔ na edwa no nyɛ nti. Na so obi a wo kunu wɔ fie deɛ ka wohwɛ ne dwa nyɛ akatwa so kɔ. Maame biribi ankɔka papa nyɛ grɛde o. Enti na wosusu sɛ deɛ nti na ɔbo wɔ. Ɔno ankasa na ɔpɛ boro. Wonyɛ hwee sɛ ɔba yi ti wonyɛ hwee a na makɔto ahyɛ nso ɔbɔ no. Ne deɛ ara ne sɛ wakyɛ. Ɛbɔ tu na ama ya. Tu awia tu. Bakyan wakyɛ. Nsuo no nso awia bɔ nso a na yɛtɔ. Okay. Ɛna mede firi ne nkyɛn hɔ no nti mede firi hɔ na efiri hɔ ɔhwehwɛ yɛ kyerɛ kwan koraa. Wofiri hɔ wokɔɔ fa he? Mefiri hɔ meba Pankorɔ no hɔ a. Pankorɔ no hɔ a na mewɔ. Nti ne ohun sɛ wowɔ Pankorɔ no hɔ? Bakyan. Ne ohun sɛ wo nko ara na woteɛ anaasɛ wokɔfaa bɛrima foforɔ? Ne ohun sɛ me nko ara na meteɛ. Nso na wɔmmebisa yɛ deɛ ɛbɛdi o, deɛ ɛbɛyɛ deɛ na wɔmmebisa yɛ koraa. Na na wo deɛ wonkɔbusa no deɛ wo ba no so bɛdie, na wo nso wobɛdi bie. Me mekɔɔ hɔ nom a na wɔtu fie hɔ nom sɛ wakɔtena asɛnnua. Asɛnnua hɔ bia na ɔte na mennim hɔ nom. Yɛntie o. Ɛna mede lockdown no nti na ɔwɔ me nkyɛn na me maame bɛfaa no ne ma wo ketewa na me maame bɛfaa wei nti ɔbɛfaa no no wamfa no amma biom bɛpem buronya yi a mekɔɔ hɔ no na mebɛyi sɛ ɔbɛba me nkyɛn nti ɔyɛ sɛ ɔbɛba me nkyɛn na obi hu me sɛ memfa no nkɔ gyii na ne nan no wɔn bɛtumi ayɛ na mesɛ o ne nkwadaa binom koraa me try but bɛrima na me ne ne tena ammoa me lɔre fee mu a mebɛfiri wasa hɔ nom akɔ dua nkwanta no nti na medii berɛ a na no akyi na mekɔɔ gyii hɔ na mekɔgyee paper ne nyinaa yɛyɛ ne lab twa ne x-ray ne adeade na wɔn hyɛ date sɛ 19 na wɔn bɛyɛ surgery na ma na wɔn bɛgye 15 150 million mefrɛ ne bɔ wɔn amaneɛ a wɔsɛ ne nyame nko lɔre fɛ wɔn ameyɛ bi yɛbɛyɛ lab no o ne nyinaa wɔn ameyɛ sika no bi na mefrɛ me nua bɔ bi wɔ wasa hɔ sɛ ɔnkɔbɔ ne papa amaneɛ sɛ Mede akora no akɔgyi mefrɛ ne ba na menya no nti no ɔno nso mentie deɛ ɔbɛka. Mefrɛ no a ɔse ɔmfa me mma awareɛ bi nti ɔmma ma no pressure biara. Baabi a me ne ne ba bɛkɔ biara, memfa no nkɔ. Me nso menni baabiara na menni boafoɔ bi a ɔbɛboa me baabiara. Mo nso da biara metie mo program no bi na mese mede m'asɛm ba bɛdan mo. Abere a wo ne eh, wo kunu firi mo kurom hɔ ba no, wo se mo firi he? Wasaagona. Wasaagona. Bɛrima no so hɔ na ofiri. Mo ba no na ɔyɛ de adwuma na ɔyɛ tikyani no saa. Na ɔkɔ sukuu. Na ɔkɔ sukuu fan. UCC. Na kyerɛ sɛ saa tam deɛ na sika nhyɛ da ni hɔ. Ɛna ne ne ba Kumase ya. Na Kumase ɔbaa na ɔkɔ sukuu no ɛdɛn na na mo didie? Na ɔkɔ no Saturday nti me mekɔtɔ nsuo no ba a mekɔ Monday to Saturday me me deɛ na ne didididi kakrakra. Nti nsuo no na wotɔn na ade hwɛɛ bɛrima no? Maame ɛbɛyɛ den bɛyɛ nwanwa sɛ wo so wotɔn nsuo de ahwɛ bɛrima. na ɔno nim sɛ nsuo no na mokɔ wokɔtɔn a ɔnya kakra firi mu na awia nnɔ mmienu bɛrima bɛka so akyɛ deɛ ɛhɔ deɛ hwehwɛ ma so kakra nnɔ mmienu na bɛrima no sɛ wakyɛ a yɛ a wokɔ tam bɛyi nɔpa 7 saa tam wokɔ ayɛ a na bɛrima no so wɔ yi Na ɔno na ɔyɛ classes bi wɔ Anwea Teak mu hɔ. Nti na mebɛyɛ nso nante mekɔ a wei nko ara nso na ɛwɔ. Me mede no bɛgya no mɛba na ɔno ɔni fie na ɔkɔ. Na wei nso nko ara na wato ne pono hyɛ hɔ. Sɛ wei no ɔka ɔsɛ ɔyɛ alefo nti no ɔkɔ baabi a ɔmfa no nkɔ na ɔgya ne hɔ no. Wo kunu no sɛ ɔba no yɛ yarefo nti ɔmfa no nkɔ. Ne kasa ɔka ɔne ne papa nya ɔmo kasa ɔmo kaa no no. Ɛyɛ ɛɛ w'ase bɛrima no. Wɔn tumi bi wɔn ano so ɔyɛ yarefoɔ. Maame asɛm menye nni. Ɛnokorɛ. Tikyani bɛrima no ne ne papa tumi bie n'ano sɛ akwadaa yɛ yadefoɔ. Na sɛ akwadaa yi ɛɛ yɛwoo no adɛn na yadeɛ bi ka ho anaa ne nan no nko a? Akyɛ ne nan no nko a. Producer fa akwadaa no picture no to so. Akwadaa yɛ so ɔyɛ yarefoɔ no fa to so mmiɛnhwɛ adeɛ. Yɛnhwɛ ne nan no. Wɔn nso wɔyɛ yadefoɔ no. Awerɛho paa wɔ wiase o. Obi koraa ntumi nsɔde o. And sɛ yɛ a eh, producer sɛdeɛ osi twa akwadaa ne nan no m'ani agye ho paa. Eh, ka n'anim baa kɛmmoa kɛmmoa. Nti maame ne nan wei wɔn sɛ gyii so wɔn bɛtumi ayɛ ama ne nyinaa tenetene kama. Sɛ wei no koraa no sɛ nyɛ awadeɛ mu nsɛnsɛm a wei sɛ kana mo yɛ no ne nkɔdaa berem ɛfiri sɛ na nnompe no nyini saa. Nkɔdaa berem deɛ tra ya ɛwɔ fɛ na menya firi wɔ asawa bɛsi akɔdua nkwanta no. Na na yɛ asɛm. Nti ne papa no so ɔyɛ adefoɔ ɛna ne nana so yɛ adefoɔ. Nti ne yadeɛ no nti ɔntɔ aduane ma ne nni, ɔntɔ ataade ma ne nhyɛ. Kyɛ daabi. Bisa na ɔse 4 months ni koraa ne pay maa da ɛna ɔnya bi abɛhwɛ ne ba. Afe so na bisa na afe ataare a ɔse ne nkwala bi ne papa antɔ ataare ama ne da. Ɛyɛ asɛm o. Producer bɛrima no picture ɔfa to so. Ɔyɛ teacher ni paa na ɔyɛ ne ho saa. Na wobɛnya kwan akɔkyerɛ nkɔdaa adeɛ ma wɔahunu nyansa. Sɛ akɔda yɛde ne mfonini to TV so a ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Ne moma ne n'ati kɔ asɛm ba ma me sika. Ne ho fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Ɛyɛ asɛm paa o. Maame nti ɛsei no ɛɛ ɛfiri sɛ bɛrima no dwane gyaa wo hɔ saa one and half no ɛkwan bɛn na afa so hwɛ akwadaa yi. Kɔhyia bɛrima bi nso ɔno nso yɛ good paa ɔno na ahyɛ no abɛpem mu saa mmere yi. Bɛrima na ahwɛ akwadaa yi ɛna ɔwo ne ne wo saa bɛrima no daa n'aso no ɔno nso yɛ di adwuma. VIP. Ah, okay nyame nhyira no awodeɛ mu ne din nyame nhyira no saa kwaa no so. Nti akwadaa yi ankasa a ne papa so ɔyɛ adefoɔ yi no, wo kunu yi a wanya no mprempren no, eh, ne ho mfono ne ho mfono akwadaa yi ɔho. Pakyɛ daabi. Anaa akwadaa yi ho mfono no ɔho. Pakyɛ daabi. Nyame nhyira no wɔ saa akwaa no so. Ɛyɛ asɛm o. Te sɛ ɔpɛ sɛ yɛ dɛn na ma wɔ? Deɛ mpɛ sɛ moyɛ ne sɛ Wɔmmoa me na wɔmmɛboa me sika no a wɔregye no mogyi hɔnom no. Ɛno nko ara na mehwehwɛ afiri ne hɔ. Sɛ wɔbɛtumi abɛtua sika na wɔayɛ me ba no nan na mono. Ɛno nko ara na ka wohwɛ afiri ne hɔ. na mehwehwɛ afiri ne hɔ. Te sɛ wo so yɛ de adwuma. Sɛ metɔn beef wɔ bɔɔla ho. Wotɔn beef? Akyɛ. Yɛde yɛ nkuruma no, nkuruma stew no. Okay. Amanfoɔ so pɛ beef o. Te sɛ wei no wɔyɛ edu baabi a wɔmfa bi anyɛ sɛ deɛ so ɔno akora ne sere o. Sɛ beef yɛ taa ne yɛ nkuruma stew o. Agyim. Teacher ni no. O so wɔ Asante Mampɔn. Akɔs bi firi Mampɔn aba sisi a sɛ meyɛ Mampɔn ni de hyɛ kan. Mefiri Asante ne ntin. Wofiri ne ntin kɔ Mampɔn kɔ anwa. Wei yɛbɛhu n'akyiri akɔ ayɛ si a. Na ne yɛde ne picture ba na mempɛ n'anim ahwɛ ɛno ano. Na wei no menhyɛ da mpagyaa no kurom hɔ because me mampɔn map nyina gu me nsam. Menhyɛ da nhu no hɔ na course bɛba sisi a me ankasa mfon no kɔɔ bɛba sisi a yɛyɛ sɛ yɛpɛ no akyiri akwan. Na sɛ wawo na one and half na sɛ wagya akwadaa no hɔ kɔ a ɛkwa bi so no na ase fam. Producer ne number wɔ ha yɛmfrɛ no. Mete sɛ aberewa tia ne na di nkɔmmɔ sɛ yɛmmɔ yɛmmɔ voice no nso deɛ a yɛmmɔ voice no na yɛnkɔ mmra sisi a. Producer yɛmfrɛ aberanteɛ no anaa ne voice no wɔ hɔ a Yɛmmɔ no yɛntie, ɛfiri sɛ yɛnkyea yɛn aso ntie asɛm. Saa ara na asɛm pɛ nipa, yɛnhyɛ su fa. Aberanteɛ no ne aberewa tia twetwe nkɔmmɔ, yɛpusu n'ahoma na yɛnya no. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie. Menim obi a yɛfrɛ no Matias a, na sei na ɛteɛ, na yɛyɛ nkwadaa, nti na ɔno wɔ JHS line na me nso mewɔ SS. Na me wɔ sukuu mu na meyɛ bɔda, nti mewɔ sukuu na ɔno wɔ fie, ɔno wɔ JHS. Yɛmɛkii fɛn yɛmɛkii fɛn ara sɛ nkwadaa asɛm nkwadaa agorɔ nkwadaa agorɔ saa ɛna didi maa na didi saa yɛ dɛ ɛsiiɛ. Biribi saa sɛ sɛn? Nyinsɛn ɛpiee. Okay. Nti ɛpieeɛ no da koraa na maame te ase ɛna ɔde kɔto papa anim me koraa na mente ho hwee nti na papa sɛ ɔgye ɔno no Ɛnyɛ me ba no a. Nti ɔkɔyɛɛ twetwetwetwe ntɔkwa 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 ma aduabɔsɛm nyinaa yɛ dɛ epiepie mu. Wɔde kɔ na wo papa sɛ ɛnyɛ wo a, ɛma aduabɔ bae. Ahaa. Nti me papa no annye. Yɛatena me wɔ sukuu mu a, me no, na mennim koraa biribi sei asi until sɛ mebaa fie ansa na mebɛte. Na adi kan asi nti asɛ wɔanka no asomdwoe ma Aduabɔ pue ma maame no bɔɔ me dua na papa nso de me hyɛɛ ne nsa sɛ biribi si a ɛna ɛyɛ ɔno a. Ɛyɛ whole lot of things nti ɛdidi didi didi maa na girl no woeɛ. Ɔwoeɛ na nso ɔnyaa one year nso na ne maame no ɛfiri mu. Nti ɛkɔyɛ biribi sɛ ɛɛ wɔn akɔ so awie yɛangye. Ɛna me nso no menim sɛ biribi saa sɛdeɛ wɔka no because ne yɛyɛ nkwadaa a yɛsi so a wei hu wei a wei me boy me girl me boy me girl in my absence no na obi nim sɛ na ɔkɔ baabi anaasɛ biribi saa nti me deɛ deɛ menim ara sɛ ɔte me na ɔbɔɔ me din nti ɛno deɛ aba abɔnten awie. Ɔne ne daa pɛn. Ɛno deɛ biribi saa sii. Ɔne ne daa mprɛnsa ansa na wokɔ sukuu mu no. Ɛno deɛ mpakyɛw mentumi nka akyɛ akyɛ. But wo deɛ wonim sɛ wo ne no hyiaeɛ, wo ne no daeɛ. Mpakyɛw aane. Yɛ a na ɔyɛ wo girlfriend. Ɔyɛ me girlfriend but na meka sɛ ɛyɛ nkwadaa nkwadaa asɛm nti no ɛnyɛ serious girl sɛdeɛ Mpanyimfoɔ yɛ wɔn da dan baako mu sɔre kɔba no, nkwadaa nti no, it was just for ayi bi kɛkɛ. Na mo yɛ nkwadaa nti na mo kɔda wɔ he? Ahaa, sɛ deɛ na ɛkyerɛ dɛ yɛadamfo dɛm ne ade ade, biribi saa. But nti wo deɛ ɔgye tom sɛ wo ne no hyia mu, nyinsɛn no bae na wo papa denied no, na wo papa no nya mmisaa wo koraa na wo papa kaa sɛ nyɛ wo a ɔsan wo ti. Nti wo nso wobaeɛ a wobɛteeɛ no, wogye tom sɛ ɛyɛ wo a, anaasɛ w'adwene yɛ wo sɛ ɛnyɛ wo a? Sɛdeɛ m'adwene yɛ me sɛ ɛnyɛ me a, ɛna the entire nso wɔadi kan aka no wɔ fie awie akɔ so ma aduabɔ no asisi awie, nti menni word biara a mɛka. Sɛ ɛnyɛ wo a no, sɛ wo ne no anna na woanyinsɛn. So wobisa me sɛ mɛyɛ biribi da na mese aane. Wo calculate time a wo ne no hyia last no a, ɛne berɛ no a yɛde bɛto wo anim sɛ wanyinsɛn no a, kyerɛ wofiri sukuu mu ba bɛteeɛ no a, na wohwɛ a ɛyɛ wa? Na mɛka sɛ saa time no ne susua nti no, na that knowledge no yɛnni no saa nti na sɛ waba wokɔ, waba wokɔ, obiara nenam ne baabi. Nyinsɛn no, wo no ankasa no, ɛyɛ wo dea anaa ɛnyɛ wo dea? Saa na mepɛ sɛ yɛhu. Ɛyɛ asɛm o. To me no deɛ, me mentumi nsi me ti nka sɛ, ɛna meka sɛ, ɔno na ɔbɛka sɛ ɛyɛ me, but me no deɛ, na mede biribi saa yɛ dɛ, asi. Wanya mfeɛ sɛ sesɛe? Mpakyɛ seesei a mewɔ 26. 26 years, so you are adult now. Wo consider how a na mo si teɛ, ɛna a na wo ne no da ne akwadaa no baeɛ no nyinaa, waa wo hwɛ a, nyinsɛn no ɛyɛ wo dea anaasɛ ɛnyɛ wo dea? Mepakyɛw ɛna no, na ɛnyɛ gidigidi sɛdeɛ ɔbaa ne bɛrima te dan mu no, yɛyɛ nnamfoɔ, wofiri sukuu ba a, like ɛyi bia one, two bi na ayɛ dɛ wokɔ baabi, nti me ne no deɛ asa that time no deɛ, sɛ meka sɛ mɛtumi asi me ketee sɛ Ampa biribi wei deɛ ɛyɛ me deɛ a mentumi nka no saa, but ɔno bɔɔ din sɛ ɛyɛ me no ɛna yɛn nso yɛtie no saa. Enti wotie no saa sɛ woagye ato mu sɛ ɛyɛ wo ba no no? Ɛno na me na menni hɔ, nti mebaa fie no na wɔaka awie. Ama aduabɔ atena apiepie mu obiara kɔ ne baabi. Wɔn a wɔgye yɛn nsɛm no a na wɔka na wɔaka awie abobɔ dua ama obiara akɔ ne baabi no nyinaa no, ɛnyɛ wɔn na ɛkɔdii ɔbaa no. Ɛyɛ wo na wo ne no kɔdaeɛ. Ɛnna mebisa wo sɛ, seesei w'ankasa no woanyini, wogye tom sɛ nyinsɛn no, ɛyɛ wo dea anaa ɛnyɛ wo deɛ? Ɛnna mese, Sɛnea m'asɛm no siiɛ no, that time no na misua, enti na mennim nimdeɛ biara. Deɛ ɛtɔ so mmienu, me ne yɛba a, yɛyɛ boys and girls, nti wei no ba a sɛ nkwadaa no mu anigyeɛ, wei ne wei flɛte, wei ne wei flɛte, nti yɛba a, yɛbɛyɛ dede na obiara akɔ. Nti ɔno nso yɛ dɛ, ɔno nso tumi fi ɔno nso yɛ ne line. Ɔtumi fi a ɔyɛ ne line wɔ he? Ɔsɛ me meda boarding house, me ba a mekɔ, na ɔno nso te fie. Saa time no, yɛn nyinaa no obiara yɛ dɛn, ɛɛgye n'ani. Nti wei kɔ a, wei bɛ resort to different person else, wei nso bɛfa ne baabi. Ah, nti wokɔ sukuu mu a na asa akɔtwe mpena wɔ hɔ? Ɛnyɛ sɛ mekɔtwe mpena wɔ hɔ. Ba mepɛ sɛ yɛbɛhyia mu yɛkɔ a obiara na me baabi a ɔyɛ ne line. Forget na mo sua nkwadaa no wɔne na baabi wɔnyini wonim how a yɛfa so a nyinsɛn ba na mese sɛ wode w'ani bu akwadaa no ɛyɛ wo ba anaa ɛnyɛ wo ba. Mpakyɛw deɛ mentumi nkyerɛ. Akwadaa no woayi sika ama no sɛn? Mayi sika ama no sɛn? Woyi sika ma no as what? Meyi sika ma no as sɛ ɔbɛka asɛm no a wɔka ma me twaeɛ kɔbaa sɛ ɛnyɛ me me mpena nkaduabɔ sisii so na ɛde nsɛm bebree baeɛ no. Ɛna ne maame na ɔgya n'akyi na ɔhwere no. Onyaa wayɛ pɛpɛpɛ na ɔwuiɛ no. Ɛna menyaa passion de yɛ dɛn de maa no. Sɛ ebia me ne no apeke movement pɛn, nti sɛ maame no a ɔhwɛ no no nni hɔnom a, then me mma m'ani n'ani nyɛ no ya. Ne mmoa kakra a mɛtumi ayɛ dɛ de aboa no no, memfa mmoa no. Ɛhɔ na ɛstarteeɛ. Nti wohwɛ hɔ a, adidi nti ma ɔno abɛka akyerɛ wo, ɔbɛsua adwuma wɔ Kumasi, a whole lot, de no bɛsua adwuma wɔ Kumasi a na wɔsua adwuma a na ɛwɔ mu a na masɛne sika kakra na metɔ service ɛne ade ade nti didi didi maa na mea koraa nso mebaa Kumasi hɔ no a yɛbɛsei yaa all in the absence of abusuani biara nnim ho ahwee but sane sɛ ne maame afu nti passion a na mewɔ de ma no na na biribi saa kɔɔ so. Up to date a, ɛwɔ mu ara a, mepɛ kakra de ma no. Nti the last transaction a meyɛ koraa, ɛm sɛ that was last month mu hɔ. Nti nyɛ sɛ gidigidi mehwɛ no gidigidi na mmom no, ɔma kakra a menya no na mede ama no saa but ɛnyɛ gidigidi pii sɛ mehwɛ no paa, daabi. Ne nyinaa mu, mmɔborɔ bi na wode to a wode yɛ, but nyɛ wo ba na wohwɛ no. Mpakyɛw, daabi. Seesei woyɛ dɛn? Afei seesei a mekyerɛ adeɛ. Ɛwɔ he? Mekyerɛ adeɛ wɔ Adwira akyiri hɔ baabi, Nwabili. Na mmɔfra bi sukuu ɛna mebaa government. Mebaa government koraa nso no, mentua me ka koraa da. Baabi a na maba seesei a koraa no, me no menni aduane nso a medi. Ahokyerɛ bebree wɔ me so. Nti wonya aboterɛ. Na menya bi a mɛma no. Ɛna na meyɛɛ koraa mede ahometeɛ kɔpɛɛ Obi sika 150 bi de sɛndee no no. Enti Stella no, wɔwɔ deɛ ɛyɛ a na mɔborɔ na wohu a ɛyɛ a na wode ɛma no sika nyɛ saa? Mpakyɛw saa na ɛte. Ɛsɛ na akwadaa no ɔsɛ nyɛ wo ba ɔno nso yɛ wo ba ɛna deɛ na nkoa na ɛbɛtumi ahu sɛ akwadaa wei yɛ wei ba anaasɛ ɛnyɛ wei ba nti wayɛ ready sɛ ɔbɛba abɛyɛ? Yɛbɛba. Ɔbɛba abɛyɛ da bɛn? Ɔbɛtumi aba da bɛn? Yɛnhwɛ, yɛnhwɛ May mu. Okay, eh, yɛhwɛ May mu ɔbɛba abɛyɛ DNA. Eh, maame, aberanteɛ so ɔkyerɛ adeɛ wɔ adwira akyiri hɔ, ɔso so wɔ Asante Mampɔn. Mampɔn. Ɔwɔ Mampɔn. Ɛna ɔsɛ atwa ntorɔ. Ade no onim deɛ sompa sɛ mpɛ nipa etimi yɛ. Aberanteɛ no kasaeɛ mu no, ɔse no ɔwɔ boarding house na ɔno gya hɔ kɔ a na ɔso saa yɛ ɔlae. Lae bɛya. Hmm? Ɔba no nyɛ lae bia. Na nyɛ lae bia. Wowɔ gyidie kɛseɛ sɛ aberanteɛ no ɔno na ɛdaeɛ. Sɛ ogyina ne ho akora na obi nkyerɛ ɔsɛ ne papa ni. Saa. Sɛ ogyina hɔ a ɔsɛ ɔmo last born. Wohu ɔmo last born no ho akora wei a. Nka sɛ ofiri fie hɔ koraa. Na aberanteɛ no nso wanhyɛ da ne wanna nna papa biara. Sɛn na woka no? Ɔsɛ wɔne wanna nna papa biara. Ɛna deɛ ada bi ɔka sɛ wɔne manna nna papa biara. Nyinsɛn deɛ sɛ ni nna papa biara wɔ mu. Baako koraa tumi de nyinsɛn ba. Bɔ adansefoɔ bebree a obiara nim sɛ akwa no yɛ wo ba. Ɛna wasa agorɔ obiara nim sɛ me ne wo na Me baabi a mente ase ɔsɛ wɔne wanna nna papa biara. Hɔ na mpɛ sɛ ɔkyerɛ me mu. Saa nna papa no. Ɔbaa na hena na wo ne ne hyia? Ɛfiri sɛ ɔse na moyɛ nkwadaa na mo nha adan. Hena na mo hyia? Ɛndeɛ me berɛ bi koraa wɔ Santase sisi a metumi afrɛ no. Ibi kɔ ɔno ankasa ne dɛm koraa. Wo bra ne dɛm? Ae. Na ataadaa ho nyinaa wɔ mu because na mo susu ano. Oh yeah, dodo bi ataadaa ho betumi aba mu o. Yɛtɛm ɔmo ne maame ne papa da a ne yɛkɔ ɔmo ɔmo ankasa fie. Nti ne maame koraa deɛ ebi wɔ hɔ a na ohu me nso na ɔnkasa. Ne maame deɛ. Ɛkɔ baa sei ne maame no deɛ na ɔka. Ne maame no deɛ wafi mu. Okay. Mewuiɛ no nyinaa na ɔba bɛhwɛ akora no. Mewuiɛ nyinaa na ɔbɛhwɛ akora no. Okay. Ɛna ma ne ne papa no ne yɛtwe ma so sɛ papa no ɛsi mepɛ mmerɛ bi tɔn na mekɔ. Hey! Nti yɛde kɔto mu yɛde kɔto n'anim saa no. Wurade. Papa no sɛ wopɛ. Akyan. Sɛ wɔn na mekɔ sukuu no. Ɛyɛ w'ase no. Akyan. Ei. Ti yi sɛ ne bɛ yɛde kɔto n'anim no. Maame asɛm yi menyi nni. Eti papa no de ne ho kan wɔn anaa? Akyɛ dɛbi. Wɔbɔ ɔto pɛn. Wansɔ baabi apɛn. Kɛyɛ haram. Bɛ ɔde n'ano ka kyerɛ o. Saa tam na wo ne ne ba no wɔ biribi yɛ. Kurom hɔ deɛ mehwɛ wo kɔkɔɔ no deɛ na wo bright wɔ hɔ. Ei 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 akɔm ne nkyerɛmu. Nti ɛkɔbaa saa no woka kyerɛ akwadaa yi papa tikyani sɛ ne papa asew pɛ. Meka kyerɛ no ɔse menya ne papa de nkwadaa nkwadaa na ɔpɛ wɔn. Sɛ ɛde nyinsɛn no kɔto n'anim ɛno koraa titiriw gyina ho so na na wɔmpɛ sɛ ɔbɛsu ama ne ba no. Ɛɛ sɛ wo ho akɔnɔ ɔno so pɛ. Ei! Kyerɛ sɛ papa no te ase. Wo sɛ papa no yɛfrɛ no sɛn? Frɛ no Agya Poku. Agya Poku, eh, Poku bɛn? Poku naa na menim no. Eh, Agya Poku a wɔwɔ kuro si kuro no din de sɛn? Wasa Agona. Agya Poku agu ne ho anim ase. Nti ɛkɔbaa saa nti na ɔne wo kyerɛ ka so saa sɛ ɛɛ eh, mfa ne ho mfa ne ho no. Na ɔpɔ ɔbaa bi ahwɛ. Na wokɔ fie ɔna akɔto no. Ɛna mekɔto no. Na na ohu wɔ he a ɔkɔtumi sɛ wopɛ no. Oh, ɛnde ɔhyia me abɔnten koraa. Wama wo sika pɛn? Ɔkaa saa no de mamfiri no nti mangye ne sika koraa da. Na papa no so yɛ aware paa sɛ wo ne ne ba no na ɛwɔ hɔ? Saa ta menyi no ɔhui. Nyinsɛn ne ba yɛde kɔto n'anim na ɔhyia me baabi kaa sɛ, ah, saa na ne mba oduro na ɛwɔ nti na mesɛ wo pɛ a, wampene no. Adeɛ a mpanimfoɔ pɛ na adakɔma akora. Ɔse adeɛ a mpanimfoɔ pɛ. Na mede akɔma akora. Papa wei paa kwaku biribi nkonkɔm anim biem nyɛ saa ɛɛ papa poku agu ne ho anim ase.